wa Osenase Esamankase Eastern Region Potem ho baabi na case hui ekosiye abayo bi a wedi 18 years anempna ewo sam Potem ho na wakọ nempna ho akọ no na baabi anempna no wo no wo kwa wo pese wo kire se wo yo ba panti wo de no wusi wo so wo ya ade enwumre yesi ye die burasi wo se empren kono nko yamra na fie ho na okohye nempna no ntafo mienu ewo fie ho enti okono tamako ehye nachi besi nne abayo 18 years woni aburo ni akwala ni nyina wo mamba fie ho biom eye December last year December na asamoyi esiye womu ana kire se aposifo di asam ye chia na kire se akwala no e de twin ne baako no twins ne baako no akopie mu a agbaburo shinkran he ya motwem he ya yempeso esi he ya na kire se abayo no Sofia agbaburo shia na otwene mpra no ewo Eastern Region ye ntime hu ye hwehwem na kire se abayo na nkasa no onu ankasa timi awo ba na simu ba abemu afefefe no so ye hu ne ye akwala no so wato na kire business akwala no 18 years akwala no wafa ato no sesesi a wo baba na posifo adie chenesi a posifo te se omu fie sonase ba ankran gbaburo hye ne nyina wo musika anaso wo mufu wo mu afu na mu de banti sesi ade case no wo manhwe mo begem me yakọ sonase mra ababa we wedi mfie du nwotwe 18 years abaya we ye girl onyini ana posifo ache no posifo ache na de ni ye ade yesi wakọwia enipa kwa ni pasese ya yesi obi ba wachem na wo no wakọwia no ewo Eastern Region awradan na Osenase prosifo na che no na wo mo che no yesi baabi a wo mo che no ankasa eye nyakoma ye ben Asamankase Eastern Region asam na making na enunti amaye nsenchoni osani man so de che ne ya ye kokofi na de ya tete free mu kra ba ene sa baba wa no wono ankasa achima wo wono ne ba no waton no na wo de no bende ene wakwa hin yeso wono ankasa ne ba no waton wedi ne ba ni sika na wie ena asa akwa akoton obi de fro nso aba hwe na nim how many years 18 eno no awo aton ne ba no awie sika wedi ni sika na wie eno was for bi ba so eno aton na president you can't do this in Ghana no business awo ya na say minim sa fe no ahase dia minim sa business 18 years awo 18 years ade ne ba no owo ne ma ne wuye na say owo ne wie ye ena onyi ye no ton no ana obi say wo nam e ya mato no ana owo ton na no na osani man bebem no abekire yemu no sanse me amete report na wo honam say ababa wa 18 years ana wa ton ne ba uhuno na fe na bibi say bia na e wrong picture no so kra no mpo no kra say photo so kra uhunu physical mo bon se bia wo no nti akwala na wokoton no na de pure water ahye ne nsem no na sem na critical me yaso ase aba homa no so ane hwe ebenya no ma ode nkyeremu na onya ma wa ho wose ka ho hwe ho kan ho bra na yani abre pa semoi enkrofo pese wo mutimu ye pa na o ma tom ama semoi nwanwa na bi nsu aje mensem ebeje 18 years pa no de ebenya ajo nsem wa waton akofo obi de eton aka ho chese wo ye ton aton we de em say ama em say we de wo na ton em say obekọ ni ma men kwamrai kobra na ebu wa ye kwye ni ma men ka wo se ye Facebook ho no blazing ti ko fire ma ye wan krofo a wo mo kire wo ma adwenya asam keto wo bia ho adwiri no wo bia de ye ne nwanwa ayo ye nkwa ye chie ye di kama modyan nti ye sa baba wa wadi mfie du nwotwe 18 years baba wa ye se wakoton eba waton ma obi agisika bonata so ha we ge we ha ye ko se newman ho na waboye mu yie sanse ye pusu ahoma de di nkan na wo se ahoma no enkoye mesie wadawroma o ayi asemi ebinum kase Asamankase fo Asamankase sa na ne de ye kasoafo egosi obabi kra esi o fa hwa na okopie kasoa enti mese kiremimu aye asem ye si ye awa Asamankase ana he potin asem ni si wo krobi efe nyakoma wo Osenase mpatem ho baby ai ben Asamankase Timaya ben Asamankase
Eben asaman kese. Nemo menya asama kese. Enya asaman kese. Wana, oh yeah, damage control. Eh, kaso anka mbeka se ofa ha no kopie ne. Eh, amode kwa kwahye. Ba ku yo so akọwie obi ba wo yi, ofa anu a ofa wo ne kopie kaso. Mu wie kana kopie kaso. Etibia na abaya no mom wote asama kese. Enu ofa akra no anu ode ne ba nyakoma. Ba ne nyina si wo nyakoma ho meboa. Yeah. Ayo. Na. Boye mu ayadan, ye nyane ntie bie mu pose ababa we wono ankasa awo. Amo no ne ba no waton no. Anso ho. Enu akofo obi foforo nso ba waton no. Sa na tie ne boye mu ba ne sen. Okay, the bedi kind of woman mbo impenifo bi abaso a jumadi bi ba ye. Omodi obona si fe edi jumani pa se eba asaman kese eba aketia osna se ne mpate ma ombehwe se epeye ni bibia bekoso di kan mebo district commander your friend ACP Dr. Sabinya kon abaso papa ye ka brebi obo ama ye koyo operation bi teche omo no muton dro if you are a beba crime officer no so your friend Mr. Daniel na yaba district crime officer ni Mr. Daniel na yaba crime officer abra no o say abra ni shanti ye ntimi bobo mu nyina dini amam yanka se wa baba wo yasem ho na ne se bo honom ma ye nti wada ye tie ne se ababa wo we yi obi a wo fi ni kroma ye frofo akanten akọ ne mpranchen wo nya akoma na we no kọ ne mpran nchen no musuma ne se onko ya mabrumra no ne omunyira anya bi nka benku na we na ofa mo we ne no fa enkwara ne yentafo mienu ana ofa ba akodi ne she ne ti so omko ya mo we na ba from then ye hu ababa wa ne bi odwane sa issue ni on the 18th of December last year no dwane ye no call ye na yantene nka on the 4th of March ya na eti se ababa wa na sa be piemu akanten enti police for mo ho ye ha ana mo kokochi ababa we di ne bai na mo busa na ababa wa ne ye se o akwala ne de wayera enti na se police for no use omo resources bi omo bi adida no na oka no kre emu ho na ababa wa ne be kire se akwala na ode ne ko agbogburusi bola top market wonom ona ode ne koi a police for edi echi ko agbogburusi omko na yampa na ye no kre se obegya akwala no wo hono ma obi adaru ma no fa akwala na ono so de ne koye e de ne fa process nim nyina se obehwa akwala no nti mu no omko hu na so mbefa abofra na wo fo ko no omko kogya akwala no nhwehwemu husu ni na ebepie mu se brebi ababa wawi awoye ono so wo ba be makama pa but because of say owa damfu bi a o se ni putupa nti no nipa no wo ashaman nipa ne boa no ma omupu bi ma ne ba beto akwara no nti eno na ye de abofra be pie mu wo Kede district court ne kire se a police force anko yen hwehwemu yi pa se abofra no yampa se wanya 18 years eno nso fi ho no ma police for na ese yeboa na nipa na obo a sa abigewie ma ne ton enkwala na nka oton ba ko na baya namba no ese yinya no eno nso ye besire etiefo se eno nso akoye dia ma police for ne se ese ante resources omo de faka omo banyina no efi omo anka so mu botom enti eno nso ye juma foforo na chese de tie no Ghana Police for na akasa no case ni case ba se si ade nyame cha ade akwala no yakwa akofa no e wa agbegruhwe de na koma na busuafo na akwala no hwehwem 18 years hwehwem na e wo se ye hu a na ehwe ne enti a owi akwala no na esi a police for na mi se wo musika asanti wo mo sere se aban embom no mu di case na chi Attention TV so na ye hie na wie makra